Kɔtɔkɔ Ɛnam bɛgye so wo bet me a matches no aka nyina mobɛnya 3 points. Wopa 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 fa fa pan bɛ. Aka 5 matches o. Sia. I don't care. Sia meba. 15 points. I don't care. Mesrɛ wo. Hey. Ɛkwan a wɔde me nam so m'ani nye ho. Afei deɛ wɔn they they want to push me to the wall. Hey. Wose wose Wall deɛ. Sia wose kɔtɔkɔ bɛyɛ dɛ 5 matches aka. Kwan a wɔde me nam so m'ani nye ho. Mungyae. Kɔtɔkɔfoɔ no nam so. Yes. Ɛdeɛ kwan. Ah. Woka ho. Eti Ike ntina ase 15 points na aka no ɔmɛnya 3. Me so o push me. Anti anti o ɔnyere no ɔbɛnya 3 points. O tu di a. Ɔse ma dɛw. Eyi. Me so ma dɛw sɛ ɔpa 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 nam ne bɛkɔ boot for boot. Me me tam aso me sɔre. O tam aso afei de ɔtam aso ka me tena ye. Dabi. Nka bɛ hu. Me de tam na yɛ adwuma. Nka bɛ hu. Professional as I am, ɔsɛ me de tam yɛ adwuma. Afei na osuro. Sia. Hwɛ. Ma ɛnyɛ wo nko na awa adum o. Enti me hunahuna obi anka. Na hwan biem. Wo Ghana ha fo obi bɛto mo ɛbɛkɔ. Ghana ha fo obi bɛto mo sɛ ɛbɛkɔ a. Na ɛma ne ma ne deɛ ɔpɛ. Oo me se fo obi bɛto mo sɛ ɛbɛkɔ a. Ɔsɛ ɔdɛ wɔn bɛ nya sɛ yi. 3 points. Ɛnna mi kɔ akɔ sɛ I dare you. Out of 15. Wate. Eyi. O ka 3 sɛ points. hwɛ si yɛ bɔ ne din nyɛ. Ɛyɛ 3 ne deɛ na yɛ sɛ league no wɔn ntumi nyi o. Si yɛ ne yɛ bɔ ne din no. Wohu mi saa no. Kwaku Gyan. Menyɛ small boy o. Abɔ mɛba. Abɔ sɛ. Abɔ sɛ. Abɔ 259. Abɔ sɛ. Opa opa mu nyinaa mu nkeka mmom. Meyɛ happy meyɛ super heavyweight. Memfa obi anka mo but I dare you sɛ asɛm ɔka ɛma mu da. Super heavyweight. Why? Hwɛ asɛm bɛ na ɔka no. Political suit ntu bɛ yɛ ayɛ sɛm. Hwɛ. Ɛtiɛfoɔ ɛkyina bɛsi ahyia. Yapɔn. Yapɔn.